hwe wakwan yi ene na owuo ye ntwe amfa so ntire se wu bio na na onyankopon enyane Lazarus enso ne Lazarus ntiase coronavirus wuo yi pare ye ntire se owuo atwam oyemu hwe ye woni pa ho adentia efise nipa nye yes ro de osere kirew ese de omuna kirew efise de omuna kirew de omo ate ase se wono tu beda wo so wone ho na de osere kirew de afa no be plaw amen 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 anope ye de onyankopon ti asefo ase na no penso ne bakru Kristo Yesu Nazareth ne dinimu the voice of truth e brand masa no hye me din do di fo Adwan Benjamin na no penso onyankopon nam ne dom na humobro so amaye da foforo na adeche foforo de amaye se de be ya daachi ifira asase so ne ni hia na temu mo ebetumi ede bem e da onyankopon ti asefo ase na no pay me dofo onyame nam ne dom so ye be kwa so refi oni akwakuti onyankopon ti asefo na sem nyame nam ne humobro so na ne bakro Kristo so se de ne bo hye ne tie no wayi ne ho adi a kire me na no no de atemusem ne afobusem nkirema mu yo ne nipa ma nsem one o de ho nsem ne so ma me de nipa ma eye na wiebri a onyankopon abofuhia o kan ho ntam freja no mbre so na sa abofuhia ne ba nipa so no ehun suma asem no de so ma me nsem no enye nipa nyina na te ase esa ahini ne ho asempa no wa kiro se enkwasa asem de ma wona ahini ne won kan ho eda onyankopon ta asefo ase so nam ne dom ne humobro so na edon ne bro am yekwai yenkomra sisi ani nkuti amen Israel onyankopon no bechi wo ena no peye da wura Yesu ase se enenso wonam ne humobro so no adome eda foforo patch of actual sem na yinti onyankopon ta asefo na sem anapay se wo hwe asase etisu yi no ye nipa bi fire ne wiase a ya wusum no ye ditwa yefunuma se ewiase a etie enipa a hwe awurade akira akwa nipa etu anamon eko onyankopon efie enoma mienu na enipa a eko nyame fie no dodo na asusu number 1 de dika ebenum se ye ko nyankopon fie se de be ya onyame obema ye nkwa ebenum so ko nyankopon fie se ohawa to na ohawa na ato no so onyame beji wo na firim ye oni papi ko nyame fie a enye so onyame be mo nkwanti no koye en okọ se ne ho akire na sem bi ato no adeboni bi aba no so sa adeboni na aba no so no onyankopon enam na humobro so no onyi mfiri ne so eno nti no ko onyame fie Israel onyankopon obeche wo na se wo hwe enipa eko nyame fie se asem ato asem na ato won nti no odwane ko to nyame na omudo so sene wo mu a omu ko nyame fie se omu penkwa ye onipa ni bi ndu ye wo fence Ghana hey seduru empaabo da nipa gu mpaabo ase pa ni na ene se de be ya nipa no ohaw be firi nipa so se enipa osusu se patoti kasa yi enipa osusu se nyame de ni tumi ama no nyame de ne honhoma ma na odi nyankopon adwuma no ye ebre so kwa de se wuzu se nyame tumi wo so nyame de ne honhoma ma na de ye na adwuma de ya wo kwa de me se wo de no wo problem nipa na ba won che no dodo na na obi ade na ma ne na eba ni hawo no wo de eba onyamba chewo ebre no enipa pia hunu se nyame nsa ye kese nyame tumi adadi wo asa so ewe mai oni ye di ni ye ode ne honhoma dodum enkrofo a onam ne honhoma ode adom enkrofo so ne tumi ni so oje ye free amane ne akoda na ne atete huduom ne ewe mai wo atenka wo ani je wo nyame mu se nyame ne nsa ye kese wo ye bre so hallelujah adentia
amanneɛ ɛda yɛ so no yɛde kɔ Nyankopɔn nkyɛn a onyame wɔ ne nkurɔfoɔ a ɔnam wɔn so no wɔyi amanneɛ no firi yɛ so. Nti sɛ obiara nya kɔduru nyame fie na sɛ n'amanneɛ firi so a deɛ ɔka ne sɛ nyame tumi wɔ ha. Baabi ɔkɔɔyɛ no ɔsɛ nyame tumi yɛ deɛ owia no wɔde adanseɛ sɛ mehwɛ odiyifoɔ asɛmasi papa asɛmasi ɔsɔfoɔ asɛmasi a nyame ahoɔden wɔ no so, nyame nsa ɛwɔ no so. Hallelujah. Wobɛtumi akɔ asɔre wobɛnya nsɛnkyerɛ no wobɛwu akɔbɔnsɛm gyam. Don't forget. Wobɛtumi akɔ asɔre wobɛnya nsɛnkyerɛ no nso wobɛwu akɔbɔnsɛm gyam. Enti sɛ woyɛ ɛbrɛ a yɛwɔ mu yi a nsɛnkyerɛnne no ama enipa de akɔrefa sɛ wei yɛ Awurade ne fie, wei yɛ Awurade nsa, nsɛnkyerɛnne ne nipa de akɔrefa sɛ Awurade. Nti sɔfo bi diifoɔ bi sumani bi hunu sɛ nyame fa no saa na menka ne te aseɛ ɔhunu sɛ ɔsɛ wɔbɔ nyame din na nyame fa no so yɛ nsɛnkyerɛnne a ɔyɛ proud. Wobɛtumi ayɛ sɔfo na nsɛnkyerɛnne fa ɛso ba wobɛkɔ bɔnsɛm gyam. Woyɛ sɔfo, woyɛ diifoɔ, woyɛ sumani, woyɛ sɛmpakani ne kwa deɛ msi yɛ ana mempɛ sɛ mɛka ɛsɛ nipa no nte sɛmpaka no ase. Sɛmpakani nyimese sɛmpakani nyɛ deɛ Peter Maka a wɔkenka ne kyɛ sɛ ɔyɛ sɛmpakani o ɛno wonyɛ sɛmpakani ɔyɛ Bible kenka akyerɛfoɔ. Sɛmpakani deɛ nyame de asɛm ma na asɛm a nipa adeɛ nipa yɛ na nipa nim sɛ yɛ bɔne na saa wɔ ntɔtɔso so nyame de ama sɛ bɛka kyerɛ nipa sei woyɛ asɛnkani. Hallelujah. Nti ɔyɛ a Noah ne brɛ sofo adeɛ a no mu yɛ na yɛ bɔne no nyame ma ne bɛkasa fa ho. Noah yɛ sɛnkani. Ato wate aseɛ. Nti wokae mfiti aseɛ nwoma na ɔbɛkyerɛ sɛ Noah kora yɛ sɛnkani a ɔtɔ so nwɔtwe na Noah nyɛ deɛ obi akenkan ato na ɔbɛfa na ɔde ka kyerɛ ne brɛ sofo akwanbɔne na onyame yi na de kyerɛ no baayɛ ne yɛ brɛ so no sɛ obi kɔfa Peter asɛm, Matthew asɛm, obi kɔfa Yohane asɛm, ɔkɔfa bi na odiyifoɔ Ezekiel Elia no mbrɛ so ahemfo nwoma na wɔkenkan a na yɛn ne afrɛ no sɛmpakani ade nti ɔno kenka Bible nkwa da bo yɛ Bible reader. Ndi wo sɛ wote sɛ deɛ secretary kenka ama me wuni adwumayɛ ɛbaa nipa nhunu. Hallelujah. Nti wobɛtumi afa ne ho sɛmpakani ɔsusu sɛ nyame afa no so yɛ nsɛnkyerɛnne because of nsɛnkyerɛnne no nti ɔso ɔyɛ nyame nipa. Enti nsɛnkyerɛnne yɛ ade a ɛhu. Hallelujah. Wɔbiebie nsɛnkyerɛnne nso ɔsoma asɛm ade de akyerɛ wo. Hallelujah. Nsɛnkyerɛnne nti wohwɛ a yɛwɔ nipa no pii sɛ TV ba a yɛwotumi hu no yɛwɔ nipa no pii a wobɔ ɔnyɛ bi a yɛtwa no ba TV no so yɛsɛ wobaa no wohunu nyame nipa no sɛn ɔsɛ wɔ mebaeɛ mehunu nyame nsa na ɛyɛ adwuma no a panka sɛ mehunu nyame tenenee mebaa no mehunu nyame suro na mmɔ sɛ mehunu nyame nsa no mehu nsɛnkyerɛnne na ɛyɛ adwuma no a nyame wɔ fie ha na ama nipa no sɔfo no so koraa tumi agye ato sɛ ampa nyame tumi yɛ deɛ yi ɛwɔ no so. Nti wobɛtumi akɔ asɔre nya nsɛnkyerɛnne wobɛyera ɛda no duro nyame bɛto watwene wobɛtumi adi sɔfo diifoɔ sɛnkani ɛfɛn sɛ somafoɔ nti wobɛtumi afa wo somafoɔ wobɛhu sɛ nsɛnkyerɛnne yɛfa wo so ba ɛbɛduru atamu da so na Awurade ato watwene ɛbɛduru akontabuo da no onyam bɛkye wo na hwɛ o nsɛnkyerɛnne no yɛba wiase a yɛtimu yi a asase no a yɛte so yi no ewiase yɛwɔ nsɛnkyerɛnne baako pɛ asase yi fam yɛwɔ nsɛnkyerɛnne baako pɛ ɛne yɛkɔ Onyankopɔn anim a yɛwɔ nsɛnkyerɛnne mmiɛnsa
ndi bɛdɛ na wɔhunu nyankopɔn deɛ no onyam bɛkye wo patro wɔte asɛm yi ase montie mu wɔ ha o enti ewiase nyinaa ɛda hɔ yi no yɛwɔ nsɛnkyerɛnne baako pɛ na ɛda hɔ ma wiase asase wei yɛwɔ nsɛnkyerɛnne baako pɛ na ɛda hɔ de ma no baɛbɔ onyankopɔn ma yɛwɔ nsɛnkyerɛnne mmiɛnsa ɛnna ɛwɔ mu nti ɛbɛyɛ den na wɔkɔ asɔre no wɔhunu nyankopɔn nsɛnkyerɛnne duudu ɔpawe na obiara nya kɔwura baabi ɛfɛ na sɔre a yɛde nyame din ato hɔ no a onya duru hɔ a adeɛ a wɔpɛ no sɛ ɛba mu ma na wɔsɛ ayɛ nyankopɔn ne nsa wɔ ha ebi nso a ne yɛ nsɛnkyerɛnne ma mepatwo ma mesa mmra m'akyi kakra nsɛnkyerɛnne na yɛ mmiɛnsa na ɛwɔ nyankopɔn mu no mmienu ma nipa kɔ ɔsɛyɛ mu baako na ma nipa kɔ nkwam onyam bɛkye wo oa nsɛnkyerɛnne no mmiɛnsa na ɛwɔ nyankopɔn mu no mmienu ma nipa kɔ ɔsɛyɛ mu baako ma nipa kɔ nkwam ɛna ewiase deɛ ne yɛ baako ne nyinaa so ma nipa kɔ ɔsɛyɛ mu ewiase deɛ baako no ɛne deɛ ntimi mu obi nkɔnkwam ba nyame deɛ na yɛ mmiɛnsa no nyame anim nsɛnkyerɛnne mmiɛnsa no mmienu kɔ ɔsɛyɛ mu baako na kɔ nkwam obiara nso yɛ akɔduru asɔre fie na nsɛnkyerɛnne si a wɔsɛ ayɛ nyame nsa ɛyɛ nsɛnkyerɛnne no mu deɛ hena deɛ kɔ nkwam anaasɛ deɛ kɔ owuo hallelujah ndi yɛbrɛ so asɔfo pii de wɔn bɛto nsɛnkyerɛnne so wɔn bɛwuo no na ɔsoro ato wɔn agu wɔn a ehuna yesu kristo nyame na n'ahoɔden so de eyi no so mebu atɛn a adɔba soma na ɔbɛba no ɔba bɛduru na saa afɔre nyinaa ni kyerɛ ɔsɛ yɛ gyanim ade ntia yɛ mekura bia deɛ mekan bibia yɛ mepɛn ebere bia dura mi nim sɛ yɛbɔ nyame din yɛkɔ asɔre no a yɛbɔ nyame din no ebere yɛbɔ nyame din no a yɛkɔ asɔre ne nsɛnkyerɛnne yi sie no o ɛno de yɛ nyankopɔn a nti woka hwɛ ameme nte wase hallelujah woka hwɛ ameme nim sɛ ɛyɛ onyame ɛna ayɛ nti nyame anim yɛwɔ nsɛnkyerɛnne mmiɛnsa baako kɔ nkwa mmienu kɔ ɔsɛe mu ewiase fam asase yi fam no ɛno so yɛwɔ nsɛnkyerɛnne baako deɛ ɛyɛ direct to ɔsɛe mu onyame bɛkyɛ wo ɛnti saa nneɛma wɔ nyinaa sɛ woagye nyankopɔn adi woagye kristo adi na woahunu a ɛbɛyɛ dene sɛ wɔn nsa bɛtumi aka daa nkwa woagye yesu adi wo sɛ magye nyame adi mede mehu ma nyame sɛ woahunu saa de wɔ ɛbɛyɛ dene sɛ ɔnsa ɛbɛtumi aka daa nkwa nti wode wopa ma obi mmra na adwuma asɛm asɛe sɛ wɔse nyame afam so na adwuma asɛm ayɛ a wɔse mahunu sɛ ɔdifo nyame asoma no ampa because of nsɛnkyerɛnne no nti onyame bɛkyɛ wo nti anɔpa yi obɛbia adeɛ kakra so de akyerɛ wo na woahunu wo gyina berɛ ɛne wo na na ɛdi w'anim no deɛ ɛtwa sɛ woyɔ nti nsɛnkyerɛnne nko a ɛbɛma nnipa pii ayera onyame bɛkyɛ wo maame mmra ha ewiase nsɛnkyerɛnne no ɛyɛ abosom ennua motia sum abɔfoɔ ahoma wɔ nsuom wɔn nyinaa deɛ ne ka bɔm ɛno mu ne nkyekyɛmu ɛna bɔnsam ankasa ne nyinaa ka bɔm yɛ baako ahom na ɛwɔ wiase no abosom ne motia ne nnua ne adade no ne nyinaa ahom ne nyinaa nsɛnkyerɛnne ka bɔm ɛyɛ baako pɛ emu ni nkyekyɛmu saa ahom nyinaa biara wɔ abɛnya wɔn nsɛnkyerɛnne wuni nkwa onyankopɔn atɛ mu nti kristo yesu na atɛ mu nti baatɔ tie yɛba nyankopɔn mu a ne deɛ na nsɛnkyerɛnne mmiɛnsa no ɛnie deɛ di kan yɛ abosom ne nnua ne nsuo a meka wɔn asɛm de sum abɔfoɔ no ɛnɛ sɔfo tumi kɔfa sum abɔfoɔ no ɔde yɛ asɔre ɛyɛ wiase deɛ ɛbɛma wɔn nsɛnkyerɛnne ɛnso yɛde nyame dini ato so nti ɛwɔ nyame mu
wotumi kɔfa motia na ɔde abɛsi asɔre dɛm ɔbɔbɔ ɛdan na ɔde yesu dini ato so na saa wiase deɛ no wɔpagya de abɛsi nyankopɔn mu nti wo abɛkɔ obiara no wadwe kyerɛ wo sɛ nyame nsɛnkyerɛne wotie me yɛdɔso yɛne atorɔ honhom deɛ na ada honhom ɛno nso nnipa a wɔyɛ nyame adwuma na ɔmokɔ ne aduro saa honhom no yɛ adwuma ɛwɔ saafoɔ no mu na ɔmɔpae nyɛ pɛ nnipa a wɔyɛ nyame adwuma ɔmokɔ ne aduro nanso na pae so nyɛ pɛ wɔ nyame ɔntene ɔyɛ sɔfoɔ yɛ difoɔ wɔso yɛ sɛpakani somani ɔntene nanso so saa nipa n'adwuma na wɔyɛ ne nsɛnkyerɛnne si wo nipa bi ɔbɛ saa bi a wɔnyɛ nsɛnkyerɛnne afiri ne nsɛm so bɛkɔ ɔsen deɛ tafoɔ ɛyɛ onyame wɛrɛ yɛ ne nsɛnkyerɛnne no asa yɛ nsɛnkyerɛnne ɛno no kura ho na ɛde ma no kura ho no ɛna ne saa nsɛnkyerɛnne no ɛma saa ɔda ho nsɛnkyerɛnne no yɛwɔ nipa a ɛyɛ adwuma de ma wɔ no kura ho no saa nsɛnkyerɛnne no yɛwɔ nkurɔfoɔ a ɛyɛ adwuma de ma wɔ ɛno nso yɛ adwuma wɔ nipa a ɔtene ɔsoro nyame kyiri bɔne na nyame fa no so de yɛ adwuma hallelujah nti woyɛ ɛnɛ asɔfoɔ hoahoa wɔ ho wɔ bɔne ho asɔfoɔ nsuro bɔne nhunu sɛ twase yɛte yɛ ho firi bɔne ho because deɛ ntiama ne ba saa sɛ ɔnim sɛ ɔmu bɔne hwee no a asɛ ɔyɛ nipa ɔbɛyɛ bɔne no nsɛnkyerɛnne tumi si n'adwuma a wɔyɛ deɛ yi na ɔde yɛ ne ho ato sɛ ɛno nti nyame nsa ɛwɔ me so enti nyame mu no obi tumi kɔfa ma ɔte asum abɔfoɔ nsum ahoma ti nnua abotaa mu ɔfa saa ahoma no ɔde abɛtena nyame mu na ɔde yesu din ato so ɛno no nipa ho ne sɛ yɛ nyame mu nsɛnkyerɛnne deɛ di kae no no deɛ tɔ so mmienu yɛ atorɔ honhom deɛ na ada honhom ɛno nso wɔ asɔre no mu ɛno nso yɛ nsɛnkyerɛnne ɔn nyame mu deɛ no obi di nyame dini abosom ne nnua ne motia esum abɔfoɔ no de nyame din bɛbutu so ɔde bɛkata so wɔde aba bɛyɛ asɔre ɛma wo nsɛnkyerɛnne a wonni nkwa ɛna atorɔ honhom ɛno nso wɔ nyame mu na ada honhom no ɛno nso nipa a ɔmoyɛ nyame adwuma na ɔmo nkɔdi aduro saa ahonhom no yɛ adwuma ɛwɔ saafoɔ no mu na ɔmo akwae nyɛ pɛ nipa a ɔyɛ nyame adwuma ɔnkɔdi aduro nanso na kwae so nyɛ pɛ wɔ nyame anim ɔntene hallelujah mame mmara makyi kakra menkyerɛ wadeɛ so ɔn sɛ hwɛ asɔre a meyɛ wɔ ha yi ɔn sɛ da bia nsɛnkyerɛnne si ade nti na da bia ahoɔdeɛ foforɔ si ɔn sɛ asɔre nyɛ ne sɛ mayɛ ne sɛ ɔhaw da wo so amanneɛ da wo so dadwene da wo so afabra nipa no a ɛba asɔre abɛsom kristo no na wapɛ wɔ ho media ma wɔn kra adaakye no da bia yɛbaa na nsɛnkyerɛnne nyame amadansedeɛ foforɔ ahoɔdeɛ foforɔ na asisi ade nti na tumi ɛkɔ saa yɛwɔ nsɔre no bi so wɔ hɔ a wobɛkɔ no nipa na maba mo yɛ adadafoɔ no da bia yɛfra dansedeɛ adadafoɔ no obi yɛ anya adanseɛ nti nipa no bi kɔ atumi ka sɛ yɛn ne a yɛtumi yi deɛ papa wɔnkae yɛ ɛnyɛ wɔ no a wɔkae wɔ nyɛ yie hallelujah ɛfiri sɛ honhom wɔde yɛ adwuma no ɛdaadaa nkurɔfoɔ nti deɛ honhom no yɛ sɛ wo a wobaeɛ a wodi ka nyɛ adansedeɛ berebe no wɔnam nsɛnkyerɛnne so abɔ wɔatenaseɛ ɔnim sɛ wonkɔ de foforɔ no wɔbɛba na ɛsɛ wɔdeceive no na wama ɔno nso adanseɛ na ɔde abɔ ɔno nti wonyanya wadanseɛ baako a waka
pacho eni hosa ndu do pa ya ensore no mu yom se ye kwa papa kura won kaye na nse ye hunu so anso ye fragrance ndu do pa we TV no o we TV so a adanse asofo ni di no da bia ye ni pawfo bi na bedie o ma mu gua so de mo bedi bi na no obi anya bio by adena ahanso da bia wo ba asore no da bia nyame ya de foforo adenti na tesa oba kire wase wati temu nti biwa Yesu na temu nti enti ene lipa pi na wa asase so a yedi nsenchene na chima nsenchene no asaya dina adada ya ma ya nsenchene se nsenchene sinti na me yehunu se yakọ Nyankopon fie na Abraham Isaac Jacob Nyankopon no wa beka ye yenso wa hu yemobo enye sa na tie enye nokre onyamba jewo enya no kreda ndiye wo ensore no bebre wo a asa yare bi gbowa ni pawfo de yare ba ne ho beto no wa wora no ho nto wadwuma sam se ya wo de ne beka wa wora da no obi wo fra ba fa adwuma sam wo de be ye onyamba jewo ti ene nipa yetu yeni esi yede nsenchene hwehwe awurade ema ye kanfo awurade hye onyame ne monyam se yehunu se papa nyame nsa onso ndi so oba asore na wudi bone unsuro nyame ene nyame afa me so na ohaw daw so na afi so a obegina aka se nyame ensa pa ye de yi ubedi adanse esa so Nyankopon ni mu no osoro to wa no a wo so eti de o ka hye ne monyam no wo protugu onyintum se de wo ka no eye no kre hallelujah amen ndiye wa adanse miensa ne wo nyame anim ene wo wiase adanse baako wiase fam adanse ne baako de firi bonsam so a besi motia so ombe ye bia no ni nyina ya adanse baako ebia ne wo nkwa ye fim ye banyame mu a adanse ne wo mu nchichemu miensa abosoma de nyame din ebutu so nipa esum nyame bo awurade din no makwan ye omu ni nyame suro omu ntene na enso mu presi awurade hye na ni monyam no na ensencheri bi si wo mu no mu de hye nyame eno wo ene nkofo etene omu so sum nyame na ensencheri besi ejichemu miensani wa awusum nyame na so obi ntumi ntene nipa de wan na tene obenya ensencheri no sesi a owo nyama ya temu nyama no betimi ahoaho me nyame dia na no asem bi eto me ntima ka kire we de osum nyame o so obi ntene na okọ asori asem to na ohunu se nyame bagi ni firi mu no so ka se de wo ye na enye nyame akoya onte wase da saade no so na akoso abesi na etima nipa ye wo ye ho se enipa de hwan na tene adentia obi antume ntene no se yenim se ekonya me animu a oyi ye mu aye ye hawo tamani oyi anoma ye obi antume ntene nyame ye samaye na se de ye ntene ne nyame ade aye de ye enye nyame aye atoro honhom enye nyame onye Yesu o aye atoro honhom onyamba chewo amana yewu tuwa wiye osofu bi wase nyame de ne yensenche na onwade so ye dinfo so ye sepaka ne so ye sumani wase nyame de ne ye anwade senche ne de na meka no edisivu asofu bebre wa asase we so nya Ghana nko sofu no obo nyame de fa won kotu aduro obo adwama wo sumase
ne nkora akora atwa ne ho ahyia nim nkora no kwa ne frɛ ma ne ba ɛna sɔfo no anim ne mu so nkotu aduro ɔbɔ adwama wie otimi wie nsa okokoam ne nyinaa mu no obegyina no ɔyɛ asɔre ne nsɛnkyerɛne ayɛdeɛ enti nadene ne sɛ ɛyɛ Israel Nyankopɔn a wonim sɛ yɛ atoro honhom. Hallelujah. Ndubon sɛ ne bibia no wɔde nyame Yesu Jesus adentia ɔno anim ne mu sɛ ɔntu aduro na saa nkɔfo no nso ɔmo nkwagye ho ɔdene kɔso ɔno no bibia no a woka bie ma ɔbɛte aseɛ sɛ deɛ ɔyɛ no ɛnyɛ nyame ɛna ɛkwan bi a ɔnam so a ɛyɛ bɔne wɔ nyame anim a ɔnim no sɛ nyame nam honhom so na ɔfa obi so ka ɔnte aseɛ ndi me minim asɔfoɔ pia Onyankopɔn nam honhom so bɛyi ne ho de kyerɛ me deɛ na ka ne yɛ a megyaeɛ ɔse agoro ne yɛdi a mesan makyi no asɔfoɔ no ɔmo so hunu sɛ ɔmo da so yɛ asɔre a ɔmo bɔ mpaeɛ ma nsɛnkyerɛne yɛ deɛ nti ɔmo so nim nyame paa na nyame obi a ɔkwan fa so hu no nyame nte sɛ bɔnsam. Yes. Nyame kwan yɛ nipa fa so hu no ɛyɛ baako pɛ ɛna bɔnsam so kwan yɛ nipa fa so hu no ne dɔɔso. Hallelujah. Nyame ɛkwan yɛ fa so yɛ hu no Nyankopɔn ɛyɛ tene ne kwai ansa na nyame wa bɛn bɔnsam kwan no so yɛ kwan pii ne yɛfa so di hu bɔnsam obitumi fa mɔtia so hu no obitumi fa nsuo so ehu no obitumi fa akonnwa koraa no obitumi fa so no de hu bɔnsam na yɛ nananom kɔyɛ ɔmo tete so yi ɛyɛ no mo so ɔmo de hu no nyame no dabi nyɛ nyame a bɔnsam no ɔmo de hu no ɔmo hu no Hallelujah. Ɛna obitumi fa suma bɔfoɔ so ɔhu no bɔnsam esuma bɔfoɔ na adwuma ɔmo yɛ no ɔmo yɛ de ma bɔnsam nyame nso yɛ wɔ kwan baako pɛ nti wɔn sɛ wɔyɛ sɔfo a ɔno ahu no sɛ nsɛnkyerɛnne fa no so si baa ne kwan a wɔnam so no wɔso obi ntimi ntene adanti wɔ suma se bɔne a wɔdie baa wɔkɔgyina asɔre dan bi a woyɛ kɛse ɔbɔ mena ne nsɛnkyerɛnne bɛsi deɛ wiase yɛ bi ɔbɛyɛ bi ɔbɛkɔ akɔgyina asɔre dan nsɛnkyerɛnne bɛsi nsɛnkyerɛnne no nyɛ sesɛ pa ɔno no wɔ nteaseɛ wɔ gyidie sɛ na ɔmo nim sɛ atoa honhom bi yɛ deɛ onyame bɛkyɛ wo ɛna saa atoa honhom no na wɔfa me so akyerɛ wo sɛ ɛno ɛyɛ adwuma wɔ nkurɔfoɔ a ɛde nyame yɛ adwuma na ɔmo akwae nyɛpɛ ɔmo akwae nkyene deɛ wiase yɛ ɔmo timi yɛ bie na ɔmo wɔ nyame mu gyidie wɔ Yesu mu gyidie no saa honhom no yɛ adwuma de ma wɔn ɛti sɛ woka wie ɔbɛka sɛ deɛ ɔno so yɛ no ɔbɛka sɛ ɛyɛ deɛ nti ɛyɛ ne sɛ ɔno wɔhunu sɛ ɔnkɔde bosom agye so wɔwo wie ɛti saa nkɔfo no sɛ ɔmo akyiri sane ɛkwan a ɔmo nam so anyɛ no ɔmo akyiri sane ɛden sɛ ɔmɛtumi asɛ ɔmo akyi a agye sɛ ɔmo nya encounter Nyankopɔn ɛde yi ne ho ade yɛ deɛ ɛnyɛ saa nnipa bi anum asɛ mo ka ɔmo nsae da wosi nyame asoma wo sɛ deɛ deɛ ɔbɛka bia ɔnte wura Yesu Kristo berɛ so asɛm bɛ na Yesu kan aka afa mutumi sɛsesae ɔsɛ na aka afa mbɔ nyame din ɛna na aka afa mu nim sɛ ɔmo na ɛyɛ nyame adwuma ɛna ɔmo nim sɛ Yesu nyɛ deɛ Yesu sɛe no ka afa no nim sɛ Yesu sɛe Nyankopɔn adwuma bae ka afa no mu so nim sɛ a ɔmo nkɔde aduro ɔmo nyɛ adwuma na ɔmo yɛ no kora nso tɔda no asɔre bɛbi bɛsusu biribi ho kyerɛ mu a sɛnkyerɛnne ntimi fi mu yɛ deɛ nti deɛ nti na ase yɛ deɛ ne nyɛ deɛ baa deɛ na si yɛ a ɔse yɛ deɛ ne nyɛ nti obi a wɔnkɔde aduro a ɔyɛ asɔre yɛ nsɛnkyerɛnne si no saa nipa no deɛ na nkwagyeɛ ho ɔdene ɛsɛ yɛ a ɔmo hu ɔmo akyiri akwae yɛde ne nyinaa ka boma ne yɛde ahyɛ sɛ ɛyɛ Awurade Israel Nyankopɔn no Abraham Isaac Jacob Nyankopɔn yɛ ɔno a onyame bɛkyɛ wo nti ama ne nipa nenam yɛ sɔ Awurade yɛkɔbɔa ne yɛkɔbɔa adentia because of miracles ɔhaw ɔto yɛ ne yɛpɛ ɔhaw na no yie
area so for our bay. I didn't hear Yankai at Temu and Yanko Babuye. Yankai said, You knew any Yamibuya Huating. The next all your software. Also your software you do for also your Sabakani, also your money. Not anyone who said, and Saint Channel for so bad as all the Utray. What did he? Yes. What did he? Because I own and also a number, the other 2 Tony man, I didn't hear yes, Saint Channel. Number 2, say be the bar for the Ababi Hua, and so quite be a day, a biamo, Tiflo on we the Ano. Yes, buy na ahode te sa won so yes wanye yes na pu yedi ana yes pu yedi da bi ko pu yedi an ko mu hia eto won ko ka so mu ko to drawa na se na bi won ho an ko de be yedi no on pu ba se de nyame no kwa ma e kwa fa so de nsenkyere ne ma no e kwa fa so ansan na dia ma nipa no e kwa fa so ansan na nipa ansan matimi aba bie no Yesu Kristo sa kwa no fa so amedofo enya mere sa tinye se Yesu pu sika no ekwa fa so ansana sika ba Kristo ensem no onya meche wo amana yewo izo nya go no beche wo amana yewo Mark 16:16 Mark asempa no eti du nsia ne yimo ye du nsia eti asefro ade asem le lo ade Yesu Kristo asem odi man ye wiase Marko no eti edu nsia ne chimu ye edu nsia atifi asem no se asomafo no asempaka asomafo na asempaka Peter nom asenka onyankopon nam Kristo so de hia wonsa kai mamintie ne chimu ye edu nsia asidi ogidi ba choti o Yesu se de ono no nsenkyere ne tie ni ya wa tro hom senkyere ne ene wo nokre hom senkyere na se de ono nokre hom senkyere ne siti ni ekwa ya faso ansa na nipa ansa kani de ogin na sem die koi na obo no asu obeje ne nkwa na de onyi nie no nipa bi a wonya asem ni no obebu ne fu na se wonyi Yesu asem ni a Kristo se wabu fo di so obi a na asem na wonyi ni kire se woni se oho na asem na so wonyi ni ye de na asem be kire wo bra so wiase de nipa ye cha ade we ye bone twe wo fi na wonyi ni se we Yesu akwai me se osoma me na san asem we nyina ma hunu so nyame nam no hom so ka se we ye bone ansi nipa na se nka ho sofu bi se emanu mutiri mo su na me hwe ni din nam se na de na ma ya mutiri mo su sa no ose emanu omo boni su am se na ma na ye den sofu yi me se na ma na ye den ose oba ne timi tenase na nye chi nwe nyame dia ma no na wa fabrate na onu awira gu no wagya de ope na wa kire nyankopon se nyame onim adebo okan na mando do na ahwe nkyai ensa akwa no ogino no wa sai sene mo na ne nsemo ne so eso sene mo hallelujah mesira ambano mese badim siramo Yesu kan o se omo so ne so azuru de go ni paso omo nsatia enka bi sofu no o se ema ne bone so no na adentia ema ne tini fabrate ene atinwe nyame abono na o ma wira so agu no ma jade o mo pe me hwe sofu no so won so na bodwe se no ono atete wa wi bia to agu no ono atete jade o no so pe wo de onum nyansa Who nyansa hallelujah me bola bra tabi ameka sa asofo ni ntiase no munya awurade de nyame aje sa atemu ne eba no ma se kai fa nua ne won brother we gina we nyame so oboni se ni suma ne de yi ne nseso
maame mpacha obra wase maame wo ye bema won sa so boafo wase mabo we se me suban na me nsa so bema no so won sa so boafo ni ti we na se nyame na we ye boafo na se we no ye boafo ne ba na watinwa yi na ni achi nwa to agu na se wo so tie nyame nsa no adwuma na de wo ye nyame nsa so no onu yi na boju se we nyutugu a wono waye den wa shira urade ko se ne maya onyamba chewo amana ye wo de wa bu asami mo nkonta ndo se de o gidie de o ginna sem die na sem ne ye wo won to aso ade nipa maye no na no kra hom na o se wiase ntumi nye nsem no de beba no mi won sem bi me akeka se me ka ne se ya muntimi na se ono no kra ho so abone dini no kra ho hom no onyaba oba kire mako no kra no nyina ho oba tie afra ja ne nche obeka owi awo family ne bi na ahyemani monyam e cha so no kra ho no so nsem a ode ye de owi ade Yesu kan ye no ndi Yesu de bi na de se he hye ni monyam no onyam ba chewo na se hwe broda yi bena boje se wase me bo nipa mi suban so samen seso se de nyame tie ni maame ye boafo na se maame atimi ayi na ni achi nwiwe na se asofo osu twa adwoma ma na se broda wei agwe na boje se nwa to wo ja kakra wa ha eja tia wa no odi sofo ampacho wo bu nyame maame broda lo di shiramu hallelujah the media masen kan ni panti ase ana me to me so me nane no mema mo amunni e ma no oba bi wona aka se wonti nani echi wonya ya e de ne ma no se wonti ho no e di papa obi ntimi nyai da no owu akoseyem ene etinyi no keke no so oba bi nti ho no won mere ntumu nya de onsan de ope no oba bi so betimi o jai kura wiase we wontimi ntenam saa nso na abodje se ne tie se wo jai se de nyame obese ne suban so no na fom o kire wa wo tetegu yi eja de wo ye de na wo de wa kire awurade se udi sofo ndi wo se de ogidi na obo na su no di gidi ni nyasa me nim se Yesu o me nim so enyame ba nase nasem ne ba se ni pati asie dia ye adwuma se dia asem ne tie no enafom owie no se na dia onyini no obu anfo ni obi a wonyi se de Kristo asem patie eni na won san fi wa kwambone so no o se ni pa no so obu afo na bede no de ne nsenkyere ni ama onyambecho amana ye pacho what ya semi ase what is so nyini a wa bua ofo na yene na wa nyame ka se ene ye wa asofo bi edinfo bi a ye kaseti nyame se de na kwantempon no kre ne tene ne etie omu kasetia enso mu sensenkyere ne si eno se wonyi se de na tempon ne tie ni se sofu bia odifo bia nya bia wa no kase obi antumi ntena oni awurade di asie wo se sabe no bua ofo mon ko yo nya me ni letene na se obi antumi ntena onyi ni yes bajo wati asie ti o se dia onyi ni ndi obi di sofu so onyi Yesu ni so mu hunu ni papi di sofu omunyi Yesu ni enso mu hunu na so se omunyi ni so mu boni dini ne sa no atro hom na be ya adwuma e de ama wo to se de onye nie no obua ne fo enye se me di Yesu di we ye mere ba ye bona seni aso ma me bone enu nya gidie ye nyuma gidie ye bone tan
gidie yɛ bɔne kyiri kristo mu gidie no ɛyɛ nipa ɔbɛtena asase so wɔnyɛ bɔne ɛno na yɛ kristo mu ɛsɛ ɔbɛtena asase wɔ so wɔanyɛ bɔne tu yɛ bɛkyiri de sɛ pɛ wo sɛ nipa etwa sɛ wo nso tua bɔne na ɔyɛ te sɛ wɔ no ɛno nti na yesu sane firi soro yɛ ɛdeɛ yi yesu mu gidie o israel nyankopɔn ɔbɛkyɛ wo nti ɔse deɛ ɔnye nie no wabua no fɔ nti nipa bi a bɛbɔ wɔbrabɔ sɛnea wopɛ no ase mekɔ asɔre mehunu sɛnkyɛre nti ɛyɛ kristo som anaasɛ nyamesom no woboa ɔsoro abua wo fɔ by atoro honhom nti wohunu wakyiri akwae heaven ɛbɛyɛ dwe atemu da ɛbɛyɛ dwe nipa bii de wɔn ani ato yesu mu ayɛ ɛba no so sɛ ɛbɛba bɛto wɔn wɔnya nkwa ɛda no ba bɛto wɔn adane osu ne adwitwa de ama wɔn because of nsɛnkyerɛnne nti because of miracle to ɔsi deɛ ɔnye nie no wabua ne fɔkɔ ne kyɛm yɛ edu ɛnso ɔsi na nsɛnkyerɛnne yi bɛdi wɔn a wɔbɛgye adi akyi de yesu nsɛnkyerɛnne no nkɔfoɔ a ɛgye n'asɛm ne di no wɔtwe ho firi bɔne ho no yesu nsɛnkyerɛnne no saa nkɔfoɔ no na saa nsɛnkyerɛnne ba de yɛ deɛ yi ɛno na yɛ onyame nsɛnkyerɛnne a wɔn a wɔn nsa bɛka bi no wotumi nya n'ahenni mu kyɛfa hallelujah mesi gidie ne yɛ deɛ yi ɛsa yɛ deɛ yi ɛsa yɛ deɛ yi bɔne kyiri tenene bɔne tan gidie no ɛna ɔsɛ nsɛnkyerɛnne yi bɛdi ɔna bɛgye adi no akyi nti mo a mobɛkyiri bɔne mobɛtae bɔne na mobɛyɛ adeɛ tene no mo na yesu's original miracles no adansidie testimonies original way free kristo no wote wo firi bɔne ho na wo saka bie enti enipa bi a wote bɔne ma wonya nsɛnkyerɛnne na wokɔ asɔre no ɛmfa mo ne mfirido a wadi wɔ asɔre mu saa nsɛnkyerɛnne no there is question mark onyam bɛkye wo ama na yɛye ɔse deɛ ɔgye die no nsɛnkyerɛnne bɛdi n'akyi hallelujah nti nipa a ɔbɛte onyankopɔn ase kristo ase na ɔbɛte ne ho firi bɔne nyinaa mu no saa nipa no na onyame nam na homɔborɔ so no asiesie na nokora honhom nsɛnkyerɛnne ɛde twɛɛ no saa nsɛnkyerɛnne no wɔn nsa bɛka beebi amadi kaka kyerɛ wobɛtumi anya nkwa wogye di na wokyiri bɔne a wosuro bɔne a wotan bɔne a bɛn na gyidie na dane asɔre korɔ kristo mu gyidie no nti wobɔ sɛ obi akɔ asɔre a asɛ yapa ne kyɛw na yakɔkoto asrɛ na ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛyɛ deɛ yi ɔbɛkɔ no yapa ne kyɛw bi na afei deɛ wɔ sɛ ɔbɛkɔ nti asɛ yɛafɔ so no saa na nnɛma yɛtiɛ asɛ yɛhyɛ no saa nipa kɔ na wohwɛ na appearance na ase yapa ne kyɛw yɛasrɛ no wakɔ asɔre no saa nipa no so pa ohia nyame nsɛnkyerɛnne ɛwɔ n'abrabɔ mu deɛ wɔn nsɔre ne pii wɔ mo se mete wɔ no na me mpaabɔ ne sɛ odiifoɔ bɛfrɛ me no wahyɛ me nkɔm na sɛ ohia nyame deɛ yi bae onyame asɛm ɔba deɛ a yesu se nsɛnkyerɛnne bɛdi wɔ na ɛbɛgye asɛm no di no de yesu nsɛnkyerɛnne no enipa bi na wonye kristo asɛm ne nti wo ho mfiri bɔne nyinaa ho no wonya kristo nsɛnkyerɛnne da de yesu nsɛnkyerɛnne no adɔfo no ɛna fam o
ndi de ntia da bia e ba ha senchene da bia nya me fam so ya de foforo so se senchene bedi wona be gasem na di ne de ye o se nsem o de ma me wi ase po na mo de bo ase to age no ye ntia da bia e ba ha senchene si no izo nyango pono obeche o ama na ye for minua bai say Kristo onkoso no onto nkwanem miwura otene ni minua bai say na yade ni di asie ena kakra abetwam kro na yare dom ni di asie o se efiri na pampam ebebesi ne nan ne namrom hwese ne nam ba bia ya ne ya ba bia on kanta yade yewura osena wonya akwanya mfa meto wanim na ye na no kwasiada etwam no nene na wotwe yewura bra oba asore ye pon asore yewura onya wanim akwanya onya wanim atom ode na ya no na mane ye bebeto wanim onya medifo menua bai se osre ma no onde wante asem aka yewura wo se bra ofiri wanim a okwa akofa ka akofie na onyankopon odi nkonim ama yade a edi ni nipadua ni nyama na yade ni nyina onyankopon yi ato akene amen onamidifo anya nonko o se na bofre ya obono ko onwi na bofre soso edura na dwona se oda abofra no tietiem kasa asa apere famade ma megemaade yewura o se na ne bayi huna mane famade ma wo kasa rofrofo su enyina wo nayem ne yewura menua bayi se onyankopon na moso o kasa kire nsuo enanu nsuo na o kasa kire no no yewura o se ne nsaka bi ti ebasa anadwo no ne ba no yesa ofa nsuo ni bi no odi bi asasa no odi bi aye akwankire se wonani so yewura o se ensuo na timi akotu eniema na ma ne ba no kasa na ye no akotu ase afra bofra ni mu etu ase afra bofra ni mu yewura binu amba se so onyankopon ama one ne ba amo fa hodie oyi wo hawo ne yade afiri won so a na oka se Yesu mo ne waye ne doso yewura oda onyankopon ase amen amen kasoro Yesu ada wasio onamidifo minua bai se Kristo nkoso anto nkwanem onyankopon difo minua bai se oyedwadini na brebi atwam free last year ba no okodwemu a okwa no pakro obebe fie awia be no miensa obeba no oba ne griti oba ode ne nsapan ne ba sede okọ no sa no oba when onyamidifo last year yewura ohankachifo a o kanyame asem a e wa so dem ha o de pepa wanim yewura oso de ye hankachifo no ye na doye o de kye no yewura oso de hankachifo no kye no yewura de baji yen onyamidifo oso wo de hankachifo no kye no no ana onu susu nya adwene bi sei odifo achame hankachifo o de pepa nanim dia ene emenya yewura nti oso o cha ase so obekwa adwuma okwa adwuma na o de hankachifo no agu ne niam a oton so yewura osifiri okọ no okwa no pa nanka onya ne nsanya nka hankachifo nanka okwa no pa oba awia 3 o'clock na bra ne nsabeka hankachifo no okwa no pa oba anopa na 11 o'clock ne yewura onyamidifo osusumafo otini nukwafo menua bai se ensambona wo no Kristo mfanya won santrele Kristo mfamie kwa mawo adanse no nyanti Yesu Kristo nyabi sa mawo amen yewura menua bai se nanko kwa anopa oba awia no miensa na wedie ne nsabeka wo hankachif na de ye na doye no okwa anopa na osaba anopa na 11 o'clock nyewura wo so obeba no na chesesika ekura no yewura na niema ya to no onyamidifo
ɔse ɛyɛ na ɛboro n'adwene ne nti aseɛ so anso a yɛwura ɔse ɔsan de nneɛma ɛkɔ kwan so wei deɛ ɔkɔ anɔpa no aba 11 ne yɛ Kumasi mpata mu ha na ɔsan de nneɛma kɔ ɛkwan so sɛ bia nkranom saa anom ne adeade onyamedifo ɔse ebinom timi kɔkɔdi bosome mmienu na ɔtwe mmienu ɔho ebinom timi kɔdi na ɔtwe mmienu na nso ɔno deɛ ɔkɔ a nansa pɛ na ɔkɔ a wɔdie na nso so nansa na ɔkɔ a wɔdie no ɛbrɛ ne nsa ka handkerchief no onyamedifo ɛbrɛ ne nsa ka handkerchief no sɛ ɔkɔ kwa no so a ɔkɔ a ɔno so ɔsai de hankini gu nneɛma no so na wɔkɔ a wɔn a wɔkɔdi na wɔtwe mmienu no ɛba ɔno na wɔbɛdi nansa na wɔbɛpɛ bɔse a ɛfisɛ onyankopɔn no kɔgyi ka no ma no sika a onyankopɔn ma ne nsa ka no yɛwura ɔsɛ ɛyiwu ɛnokorɛ sɛ onyankopɔn ne nsɛm onyankopɔn soma wo no ne nsɛm na ɔma onipa yɛ ɔdefo ampa onyamedifo me nua bɛyɛ so wagye ti ɔde n'ani ahunu bi ɔkasa asedanka onyankopɔn ne din amen. onyankopɔn difo yɛwuro difo Agyema Benjamin me nua bɛrima ne ne yere sɛ nyankopɔn ɔnhyira wo paa na ɔnto nkwanna mu ɛmfa ma wo mu yɛwuro difo Agyema Benjamin deɛ me nua bɛrima ne ne yere ɛka ne sɛ ɔmo fɛfuro na aseda ne adanse ɛwɔ awoɔ no mu nie onyankopɔn difo ɔbaa yi kyerɛ sɛ nyɛ wuro difo Agyema Benjamin nyankopɔn a ɛnka wayɛ bubu ani na kyerɛ sɛ me wuro difo Agyema Benjamin nyankopɔn wakɔyɛ biribi ne nua bɛrima yere se wakɔ awoɔ so onyankopɔn nam yɛ wuro difo Agyema Benjamin nyankopɔn so waboa na ma na wo asomdwiem awo na chi yi na mana ba fie nti na kyerɛ sɛ ɔwo yɛ ne na ne ho ɔde ampa na wei na wabɛduru fie ɛda baako atwam na mmienu na nsa ne nyinaa ba yi kyerɛ sɛ ɔha na adeɛ bi asɔ ne ko akyi ha na asɔ ne sisi atoa sɛ na adwodwo no no ɔda fam tiri na di asɛm ni ɔsɛ hɔ na ɔfrɛ ne kunu sɛ ne kunu pabra na ɔyere mabubu agu fam o wɔsɛ wabubu agu fam sɛ ɛnyɛ na mefiri fie anɔpɛ yɛ na wɔwɔ dendenden a ɔyɛ adeɛ no wɔsɛ mabubu ɛmfa nni agorɔ onyankopɔn difoɔ okunu nso so yɛ aso ɛtiɛ sɛ ne yere nkaa sɛ obi da ɛneɛ mɛkɔ no makɔhwɛ ɔkɔɔ yɛ mpaneampaa ne yere na wɔgu fam tim ɔyɛ ntamfa ne de ne kɔ hospital kɔwoyɛ no onyankopɔn difo ɔsɛ ɔde ne kɔɔ daban hɔ no ɔmo gye ne to hɔ bɛɛ 2 days ɛhwɛ stay na deɛ tea na tie ogu fam adɔta ne sɛ daabi wɔdeɛ mente aseɛ enti fa ne yɛ ne ntam na pɛ ka ama ne mfa ne nkɔ ntam na ade na no ani ayɛ nyan na mo nkɔgyi ɛne ɔmo bɔ akyerɛ sɛ ɛnkɔgyi kɛsiem ɔmoma ne so de ka bɛ pee de ne bɛduru gyi wɔbɛduru gyi kɛseɛ no mu a na hɔ so yɛagye no ato hɔ na gyi nso so mɛnsa bɛda a ɛno so onyankopɔn difo ɔse ne ɔma di nansa ɛwɔ gyi hɔ wɔyi twe ne mogya wɔyi fa ntasuo wɔyi fa donsɔm yɛnwu no ade korɔ wɔyi na ɔse ɔmo nkɔ bia ɔma ne sa afei deɛ yɛho ade korɔ a wɔm sɛ dɔkta na yɛtɛmfɛ wo sɛ brɛgyi no ɔkaa sɛ wawodeɛ no bi akam ɛno na wɔtwerɛ gu krataa so ma mode baayɛ yɛso so yɛtwa ɛsɛ kɔ ahe baayɛ nyinaa yɛnwu na wodeɛ bi akam nti na kyerɛ sɛ ade n'ani ɛsoso me nua baayi sɛ wɔama ne gyidie ahirihim ɔsɛ hɔ na ɔfa tɛtɛfon ɛne ɔfrɛeɛ onyankopɔn difoɔ me nua baayi kyerɛ sɛ ɛne kyɛre bi dɔkta baa ne wɔn saa bɛtwe no mmɔgya kɔ hwee ma wɔ sɛ adeɛ na dane yadeɛ na tɛne onyame bɛgye yɛn ne nua baa yi sɛ wɔtumi asɔre afiri mu bu a ne wabubu mu ɛwɔ awoɔ n'akyi ɛnansa a ɛnnɛ wɔtumi abɛgye nyankopɔn manfoɔ anim
ɛne awurodiifo adoma Benjamin wasɔre dan yi mu a na wanna Nyankopɔn ase ano yɛ boni ayɛfoɔ kɛseɛ deɛ Nyankopɔn nam so ayɛ ama ne ɛboro n'adwene ne nte aseɛ so wɔne ne kuru gyina ha na aseda kyɛnkyerɛnkyɛ ɛna wɔn de ma awurodiifo adoma Benjamin Nyankopɔn ɛwɔ deɛ wayɛ ɛde ama wɔn ho amen. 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 Yɛda Isaac nkuru ne Nyankopɔn ase ne bakuru Kristo Yesu na azɛtene ne dini mu. Bidɔfo ɛna no pɛn so voice of truth bre no ɛso ara no da so wi. Medin do di fo Adwa Benjamin. Ana pɛn bidɔfo yɛba asɔre fie no. Ɔdo Nyankopɔn nam na humɔboro so na sempa wɔnam ne dom na dɔ yesu na ɔde abɛdom yɛ. Yesu mosem ahade bre ne mapai ebre ne etia ebre ne kakra bi ne yɛwɔ no wɔ ha na wohwɛ sɛde Onyankopɔn na hene no suma asɛm tie sɛ nsɛnkyerɛne a enipa yɛyɛ fam no yɛnya bi enim sɛ wae no nsa kan nsɛnkyerɛne a na ntere so nyame ibu watan a utumi de bem nsɛnkyerɛne nko ɛna Onyankopɔn atem mu bem die no ɛno nko na sɛ nipa no wa hunu sɛde Onyankopɔn te a nsɛnkyerɛne betumi adisivu ɛbɛdaadaw ama waka kyerɛ okra sɛ ɔyɛ Awurade dia nanso na yɛ Onyankopɔn tamfo yɛda Onyankopɔn kyasefo ase so nam ne dom so na wadom na obie nsɛmi so na medɔfo de kyerɛ yɛnum nyina mu na mɛkae wo sɛ wohwɛ nsɛm yɛkyi adanse yɛ baaya wohwɛ abrante nso ɔnso so no ɔsɛ ne yere woi na wo na chi no afi na yere na bubu na we na no hu no onye ɔde kɔ ɛfa ne sɛ baabi ɔkɔ wo yɛ no mu hwɛ a doctor fo nsi modene no mu de kɔji na osufro di fo Adwa Benjamin me Nyankopɔn na bra osufre no me Nyankopɔn na humɔboro so na me honhom so agye na man fa hodi ene munyam ka Yesu deni ma me no so Nyankopɔn na humɔboro so na me so ene ma na asɛe no ne ba Yesu Kristo deni ma yeyi me do fie no nyina na me ka wo sɛ ena no pa me no wahie memenda ena no pa me no wahie memenda Onyankopɔn de sumasɛm ahuntasɛm afobusɛm nimdie ne hunumu nsɛm de yɛmfiri nipa kenkan suane na womasua na yɛmfa nkɔ kenka onyame mmara ne yɛhunu ɛnam no kora nhom ahoɔdene bɔhyɛm sɛdeɛ Kristo bɔhyɛ ne teɛ ɔkyerɛ no pa yɛkɔsiada baabi a wo biara no ɛne me nhyia baabi a wo Ghana ha biara no ɛne me nhyia bɔhu di fo Adwa Benjamin ɛwɔ Kumase ha ɛdwo so Bɔnwere junction so ɔpɛ sɛ ɔfrɛ na ɔmo kyerɛ ɔkwan ne ya hwɛ number no ɔhwɛ number na ɔfrɛ a ɔmo na ɔbɛkasa ɔmo akyerɛ ɔkwan ne yi na ɔtumi ne mi ɛhyɛ Kristo makwan a ɔkyerɛ no pa baabi ɛfa kaa ne ni Central Market anaasɛ Labour Amakomro about Ahonaga junction Ofori Kurom anaasɛ Tech junction ɛdwo so nkran kɔ ɛyɛ aso no fotorɔtorɔ na ɛɛpae no ɛdwo so dwabɛn ne bi na ɛka kyerɛ mate anaasɛ driver so bɛsi wɔ Bɔnwere junction abɛrɛ a bɛduru dwo so no de ka kyerɛ mate sɛ bɛsi wɔ Bɔnwere junction ne so na oduru Bɔnwere junction ne so no osi wa on filling station kɛseɛ ne ayɛ ne hɔ no ɛkwan ne da filling station no wɔnim nsa benkum so no ɛkwan ne da filling station hɔ no wotu na bɛyɛ sɛ 20 aduonu a ba bɛtu fie ne abɔ so kɔkɔ fitia no ɛkwan ne da fitia no ne fie n'akyi ɛhɔ na bɛhu di fo Adwa Benjamin ɛna wogina filling station wa taxi drivers na ɛwɔ wo nsa nifa so wɔ no filling station wo nsa nifa so no bisa ɔmo so ɔhwɛ di fo Adwa Benjamin ɔmo bɛkyerɛ sɛ wɔn na wɔn nim tenten so wɔ no na abɛduru hɔ no so Nyankopɔn na modom so utiri yɛ abɔnsa gidi fo na nam kwan so a ɔmo ba de wɔn akyi ne no mmra na aba bɛtu di fo Adwa Benjamin nyame na me so na hene mo suma asɛm de nkyirima yi no wɔpo no a onyame nam so de bɛgye nipa nkwa no nsɛm ɔde ma me na ano no nsɛm a mekɛn no wamfa nkyerɛkyerɛ me na mansua mfiri nipa nkyɛn na menya no ɛfiri Kristo Yesu na di yɛ mu nti ɔkyena no pa baabi a ɔwɔ Ghana ha biara no sɛ wɔnkran sɛ wɔ Kumase ya sɛ wɔtakorade sɛ wɔ Kofodua ɛyɛ ne fa na wɔ Mankasim sɛhwi bɔdi dwabo so ɛyɛ fa na wɔ bɛtɔ me nsa frɛ baabi a wo biara no Kintampɔ na wɔ ana Tamale baabi a wo biara no bɛtɔ me nsa frɛ ɛne me nhyia ɔkyena no pa na Onyankopɔn fa me so na ɔma wo nti asuma asɛm ne ahutasɛm wɔn na bɛhyia dɛm ntomadan ase ɔno bɛhyia dɛm de asɔre fie ha no ɔmo tra yi ɔmo te ahodwirisɛm ɛne asuma asɛm to ɔkyena no pa ɛne me nhyia sɛ Royal TV so yi mene wɔ hyia yi memenda no pa yi da sɛnɛ na ɔtwe sɛnɛ
next week ɛberɛ abɔ no nso kɔpem no nwɔtwe 7 to 8 o'clock Royal TV so no mɛsa no wahyia afei kɔ so na hwɛ number no na frɛ number yi ɔmo no wɔbɛkasa ɔmo akyerɛ ɔkwan no yie onyankopɔn asomdwie no ɛnka wo ɔne ba koro Kristo Yesu Nasaret ne din mu amen. Bye bye.